Nti ɛdeɛ na ɛbɛtumi ama sɛ yɛnya asin fluctuation ɛwɔ saa indicators yi mu a, ɛbɛtumi ama still a yɛtumi achieve deɛ ɛbɛsɛ achieve a wɔsɛ ba fam in 3 years, for instance, sɛ inflation no fluctuate ɛwɔ hɔ a, yɛnya ɛbɛtumi aba 4% na movie kakra na ba nansɛ koraa na Iran ne US ne Israel ntɔkwa yi baa mu no, ama at a point na ehu sɛ nneɛma ehyeki kakra, but the assurance no ɛbae. At what point na yɛbɛtumi aka sɛ yes, within this period deɛ, yɛbɛtumi aka sɛ by 3 years time no, ɛwɔ sɛ ɛba fam, yɛnya impact no? Mebusa wei because sɛ nneɛma fluctuate a, ɛtumi affect that target na yɛbɛ sɛ achieve no anaa? Medase paa sɛ obisa saa asɛm yi. Saa asɛm yi no, mmerɛ a IMF foɔ no, mekae Abe Aziz, akoa bi a ɔhwɛ Africa, ɔka asɛm bi naa no, ɔsi sɛ yɛbɛtumi aba fam sɛnea wopɛ sɛ yɛbɛduru no a, yɛwɔ nneɛma bɛyɛ nnan bi anaa enum bi wɔ yɛn nhyehyɛeɛ mu wɔ Ghana ha. Yɛanhwɛ ne ameɛ ne yɛnko ho a, yɛde tare a ɛbɛwae, esi a ɛbɛbu. Yɛbɛka nneɛma no akyerɛ wo sisi a ɔsi sɛ wohwɛ yɛ tax GDP ratio a, ne nua South Africa nam 25, even I think Burkina Faso kura wɔ bɛ 14 point something. Yɛn deɛ yɛ 13.8 of the GDP. It is the lowest. We in Nigeria, it is the lowest in the sub region. Nti si yɛnhwɛ yɛn tax no gyegye yie na yɛyɛ sisi ɛda no, me ne di nkɔmɔ bi na I will just cut you, mede wadwene bɛkɔ so. Me ne di nkɔmɔ bi sɛ wohwɛ Kumase na woto w'ani hwɛ ɛkɔ kurom da so a, ɛyɛ Santase akyi hɔ, ɛkɔ ɔfin so kwan so, wokɔ Tafo kwan so, woba Adwa so kwan so a, adan nko ara na yɛsi. But yɛnyɛ yɛadwene sɛ property tax a ɛma kuro bi tumi si 13 koduru 18 no, yɛyɛ bɛyɛ. Nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ tax system, ɛnyɛ nneɛma tax nketenkete ne yɛha nkurɔfoɔ ne yɛtase. Property tax ɛyɛ area sɛ yɛkɔ hɔ a, mɛtumi aka sɛ Rwanda ɛyɛ bi. They came from 13 to now they about 28 or 25. Yɛn no, yɛn na yɛtwa yɛn ho asisi adan no. Wɔn sɛ yɛ yɛnyɛ sika no, yɛn sɛ yɛntumi nfa biribi a ɛyɛ ne ɛkɔsi dan, yɛnfa nka tax system ho. Nti yɛne yɛ kwan baako a wɔsɛ yɛ tax GDP ratio ɛyɛ one of the lowest. Deɛ ɛtɔ so mmienu a mɛka ho, wɔhwɛ SOE a wode ɛhwɛ w'adwuma a woyie, w'adwuma yi sɛ wɔn ɛka na woba a, ka adwuma yi a na wato mu apam o anaa meboa. Yɛn yɛakɔfa nneɛma bi te sɛ yɛsi state transport. Obi yɛ transport, ɔbɔ ka. OA nyɛ transport ma ɔka, VIP nyɛ transport ma ɔka, nso yɛakɔfa state transport na ɛfa baasi na yɛtɔ baasi gum na yɛbɔ ka ne yɛakɔkra baasi firi ɛhefa ne yɛde abrɛ wɔn mo sɛ yɛbɛyɛ urban transport. Ne nyinaa nso wɔsisi yɛn address structural weaknesses in the SOE ne astop losses na then we forget it. Baabi a yɛde yɛn nsa bɛgu yɛ ti. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa deɛ, wonim edum so, yɛmfrɛ no dum so sese yɛsi nse kora deɛ, yɛakɔtɔ nneɛma ɛbɛhyɛ mu, but ɛka bi wɔ hɔ a, legacy debt bi wɔ hɔ a nkurɔfoɔ a wɔtɔ fango ɔmo a yɛhye de sɔ nkanea no, yɛntua. Ɔmo sɛ yɛntua a, yɛanhwɛ so ansiesie a yɛtua ne nyinaa nso, yɛde tax no yɛtua o. Nti tax GDP no yɛhwɛ no hwɛ a, woanhwɛ a, deɛ ɛbɛyɛ kakra no abɔ abusua. Na deɛ ɔka ka ho a ɛyɛ awerɛhosɛm ɛde sɛ ɔsɛ the rising public sector wages and compensation, which consume 39% of government revenue. The rising public sector wages and compensation, which consume 39% of the revenue. And I'm a Minister of Finance, mekae. It is saa nneɛma no sɛ yɛanhwɛ yie ne yɛanhwɛ yie a, deɛ yɛkeka sɛ inflation aba fam, ɛkwan no ne sɛ yɛdeɛ, nti yɛanhwɛ yie a, saa nneɛma no ɛntumi kwan so. Ɛna deɛ ɛtwa toɔ a ɛho hia a yɛka no ma yɛ typical example na nana ne radio station bi kasa, meka yɛ na papa wei deɛ yɛate aseɛ. Hwɛ o, sɛ madua tomatoes wɔ Akomadan Asantwo ne Akomadan ne Gyɛɛma, ɛna mpɛ sɛ mede ba Nkran a, menua, wobɛkae a, just about 4 years ago, it could take me no less than 4 hours to come from Accra, that place to Accra. As I speak to you, if you leave Accra to Kumasi in your own car, your own car, it takes you 6.5 hours. It is your inflation. Yɛn yɛwɔ structural deficiencies. in our system, on the paper it look good, but nneɛma a nkɛsɛ sɛ maa kwan ma inflation ne nnipa hu wɔ Kumasi, Nkran ne baabi a yɛn a yɛnua bɔɔdeɛ a yɛde bɔɔdeɛ ne tomatoes bɛn no ɛni hɔ. Structural deficiencies, and they are serious. Wokɔ amanɔne a, yɛka inflation wɔ London, wokɔ Manchester na yɛka inflation a, Manchester inflation is not bigger than inflation in London, because yɛte flowers ne yɛde ba a, flowers no koraa yɛde firi na yɛde kora totɔ ne yɛde firi Kenya. Yɛte flowers firi Kenya de kɔ Kodo a, wonim sɛ da no ɛbɛduru airport no, ɛduru JFK, ɛbɛsi JFK, Heathrow a, da no yɛ distribute kɔ Manchester bi, kɔ Scotland, because train, fast train wɔ hɔ, good roads wɔ hɔ. Nti wɔn ka inflation a, wɔn inflation no ɛnyɛ paper no nko ara o. Nneɛma bi a ɛbɛma inflation aba fam ebi hɔ. Ah, wopɛ train a, wo train ni kurom ha esi train ni ti na ɛfa bɔɔdeɛ ne tomatoes yi, train na ɛde ba. Ebi ni hɔ. Nti yɛabɔ bosia, ɛna yɛabɔ bosia firi Kwame na Kwasafo nso. Nti woka IMF wɔ deɛ no, mesere paa sɛ wotie a, wɔn deɛ ɔmo sɛ ɔmo create wɔbɔ 50 50 billion wɔbɔ fund. 50 billion, yɛmagye ne 50 yɛmagye ka billion dollars fund. Ayi, yɛmagye si yɛde ɔmo hu sɛ yɛde yɛn ni tiri, yɛmfa yɛn tiri nyɛ adwuma. Nti mo deɛ, de bia mo nyɛ bosia ne yɛmɛtena na sika no koraa yɛde ama mo no koraa, yɛde nipa so abɛtena ne mo sɛ tua ne ka na ɔdeɛ wonsua hu sɛ wobɛtumi ayɛ biribi ama wo ho atɔ. Nti bi nua, woka nneɛma nnum a maka akyerɛ wo deɛ, si yɛnhwɛ yie amfa ntoto yie, especially the structural deficiencies in what we are talking about.